to Owusu Bempah so dwen say we be man na say o kasa wo ayayia Nana Akuffo Dampare ewini 2016 o ma invite me Owusu Bempah se de be nyame nka we nkyere enti wei no yaya me de chance da e kira kra ya nkyere me ntum to wa twetu akọ agrada so ama IGP akọche ne de na kọche na sa bi nya dam ne abo anaka wo twetu anka me nchonke anya ode be je nyame akira me no e na maka yeti kroma na akọfa abebe ekọhye Akuffo Dampare abebe ne ho amamuonie wo se akọfa safo akọhye hwansa Owusu Bempah wo buwa ha I will face you any day and any time na mafaso de achime na nipa obetimi am ya jame nipa ba akopɛ osofo Victor Kosibuaten and am se chama Wontumi sana wo ka kire me fe me frɛ chama Wontumi fu adum MPP for na ma ya chewo woni agrada kodi agro no obi ka ho obi ni ma de cry fast so ma woni agrada be ya danfo Naji Gezi is washadan wetwe na pempem wo round o sedie be wonim nyame ba biada na prosifo for me Roma ho amana ka ne pant Owusu Bempah me catch na wo plain MPP is a blood MPP ye moja Owusu Bempah ye ne no na wi agasi fo wo kwa de ne to so wono de ye hwa wo mpe me ye pia me asese so ma ye week o sam ne ntro ne ade a wo keka no anya se ntimi nkase o ba se wo be ye wa dwe se wo be destroy MPP obuwa Naji Gezi ma ye gu krom ye refa no wo refa Owusu Bempah mumusa ne se Lansdowne na we brida won ya okọ ye dai e betete moto ya memfre Owusu Bempah ba bia ekigim internet kasa hwanu su ru na ni nyina no akwakodjai Reverend Isaac Owusu Bempah the nation prophet ni change position as he say we change ye flo so na manyoku e de abachi ya manyoku edwobodo na papa yi efri nano da ni okobo mpaye ma omampani da John Dramani Mahama ne nkomhye bi obehye de afa osona manyoku hu bia ho nye kiremu se nyankopon e de Ghana abenwa no ahye eyo mampani da John Dramani Mahama ensa efisa koma papa yi woyi nyankopon hu ni mobo atie ni sufre ladies and gentlemen eno nam so chema Wontumi abekasa wo ho ekiremu se papa no one na ewe bro niema bebire kura ya wo papa yi hu ani nyina no omunim se bi eburu se bi mpreduasa MPP nso enye party ya yesoso nkwase asem so se bi eburu enti papa yi se bi eburu odi nkwasem no ohye nkomhyefo a omo nso mbeso so na adai na nke edwen sa asem kura na ketu atwa ma unim ze na no da kwasi adai Reverend Isaac Owusu Bempah san kwhye nkom de fa osono manyokuo ho na asem ya chi so Okatakyie Afrifa no di na kotin bebirima eye NGO FM so akasa wo ho kyerem se papa yi enkomhye no oboa se bi eburu guys I woman kronkrama Ghana mu enyina mo ni Reverend Isaac Owusu Bempah na we bro efifa bi fama no ba has form fa pa enyem na me kan eye friends Okatakyie Afrifa na e ka nsem na awusua internet ni so hura ye mposo wa ho yinkotie Okatakyie Afrifa chama Wontumi nsem ni bi emra ne ba ya to aso na before be kwere video ni bi ede aba no mekanfo Abigail Moaten ede amount say Abigail or your digital marketing expert Abigail benam digital business so akere okwan obefa so your digital business bi enye sika butiri bi de egu botom ebere kwa wonya adwuma den bi adwuma we ni de enye den adwuma we nso ni digital business asisi aba amanfo nya sika butiri bi free internet kasa homa ne so ate ase enti odi ane se obefa Abigail number na da screen ase ho no ho fa test no WhatsApp no obeto ne boase akire odwumadi nani so na bibia tumi adimu adwuma we wherever you find yourself ebetumi abaye osajo titiri kura nso ne mo akwantuom so ahu kwasi bruni kokokrom mo bo night shift ye home care adwuma we betumi abaye osajo visiting website amwati na big online register odini phone number obeto ne boase akire odwumadi ni so na bibia tumi adimu abusia yenya musia nkotie chema Wontumi Okatakyie Afrifa nsem ne bi emra kamempene kura ma vice maha kamempene amobi amaha enya yaudie sanse osofo de menye ye nyina yeseme mi di tuo ko obi so eso nya no kre mi ye ko ama maame na hunu mi nua na kwasi sade ote ene abrante bi efe na kwasi buache sade ono so te wo hunu nipa na wo di na temo social media ne so no wo hu se nya me brother no no agya matam didie because ofrisa me brother na kwasi and or any TV program now or send messages edididi natem or first captions edididi natem asunya me brother Nana Kwasi and Nana Kwasi bi efe no akwasi akwasi aboaji asebibi nya me brother tina ye kwa mama me na hunu so mama ne catch o hene ne se Owusu Bempah ba hanom se o peace me ni peace bi a me de be ma mo
frɛ police sɛ me di tuo aba ne fie ɛso ahemfo yi ɛna ka sɛ yɛn kɔhyia na me ma ɔhu me brother no na ɔmfa Akwasi Buakye ne picture and compare me brother no who sɛ nyɛ me brother ɛno nti ne yɛkɔ ho na asɛm no mempɛ sɛ mɛkyerɛm bebree ɛsan na kɔ sɛ ɔkasa wadodo na mafa so de yɛakye me na nokora so daadi sɛ meme de me support ama honorable alankyerɛmanten ɛno nti mpanifoɔ abu afu me nti na ɔmakye me na nipa obɛtumi ame agyaa me nipa baako pɛ ɔsɔfo Victor Kosi Boateng ɛnam se kyama ho ntumi saa na woka kyerɛ me wɔse saa na teɛ na mekɔ hɔ na me ne ɔma kɔkasa because ɔno pɛ na wobɛtumi ne IGP akasa me agyaa wo na vice ɛne IGP ɛwɔ ne fie ɛnam se mate afei mefrɛ kyama ho ntumi fo adum meyɛ hɔnom na Mr. John Buadu ɛba cell so saa tam yɛ nyamfa me nkɔhyɛ na me narrative sorry ni nyina kyɛ no sɛ ɛne ɛsɛ ne kwa sɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo yɛ ɛnam sɛ papa bɛkura no ɔno aba na nkyerɛmanten mahu no sɛ ɔne nam hɔ ba me ne ntena ase sɛ kura nkasa ada enti ɛnyɛ no korɛ sɛ me ne me support ama ɔno aba ala nkyerɛmanten because chief of staff maame Frema Opariado wona afrɛ me sɛ ɔmampani na nado sɛ memfa me support ɛma Baumia na ɔno ɔmampani pɛ ɛnam sɛ mate ampa medi so na afei deɛ hwan na bɛka saa asɛm no kyerɛ mo sɛ mede me support akɔma alankyerɛmanten ɛno nti yɛmfa me nkɔtom na agye Victor Kosi Boateng pɛ ɛne bɛtumi ame yɛgyaa me ampara honorable John Buadi ɔhɛ m'anim ɔsɛ papa deɛ ɛnyɛ hwee ɔmo so ɔmo de utuma deɛ ɔmo mfɔ ntum wɔkyena mɛba ampa yɛsi ne nyim ataadeɛ ne nka me supporter ɛmaa no so sɛ so no ɛne yɛ deɛ yi ɛyɛ opposite ɛna maa ne nyinaa so no nso Owusu Bempah nie to ɔmo nyinaa bɛgyinagyina hɔ na polisifoɔ fɔ so me aworɔ ma ho ama na ka ne pant adɔfo no ne yɛ pia me ahyɛ sɛ so ma yɛ weak because me ba sɔre ma ni di ɛna saa tam no kora so na me ho mfa me papa ba na nyɛ too much me am hu sɛ yɛ brɛ because na me ko training too much minianom ɔmo di mi hyɛm na me vomite me fe papa me fi afi me ni so biri me ɛna ɔmo sɛ so no baako ka kyerɛ police ni na ɔnom ne sɛ ɔsɔfo Owusu Bempah yɛnim sɛ ɔkɔ ɔfo ɛm sɛ ɔda ha na ne ho wosu kikikikiki police fo no bɛhwɛ ɛyɛ ampa ɔmu sɛ me ho woso ma fe ɛne yɛsɛ yɛde me kɔ police hospital ɛne yɛde me kɔ police hospital doctor ne check me na ɔsɛ o pressure kɔ soro dodo me so me ni pressure me gyina ɔme yɛ fit paa o mini pressure meti me bɔbɔ 2 hours mo pa mo musa soccer doctor mo ana atamosis mo ana sɛ ubusa asamo agyan kro be catch o mini o mo bɔbɔ otima say at me age meti me bɔbɔ more than 2 hours but minim de see ye ya de drip persimensa na press for 8 aba sɛ IGP say yɛmfa ha kɔfa ngumensa order from above na fe baby a drip no ɛwɔ no ɛhɔ na yɛde handcuff na body abɔ mpam me pesa me kɔ washroom kura akɔdwo nso a handcuff bɔ me nsa mentimi nti no sɛ sɛbe me de me dwonso hyɛ me ho ɛna me sofa me ka kura sɛ me ka kyerɛ gentleman sɛ me pesa me use washroom pesa me dwonso ɔso o yɛbɛtumi abrɛ me polythene bag black ni bi a wayi ɔde ba ɛnam sɛ ɛyɛ minkum nipa ɛno nti na na ɛyɛ ɔmo sɛ yawdie na mede yɛ saa no because of the ɔmo ayɛ meti ɛnyɛ yawdie minianom afei mensa ho no because drip esi mensa doctor no kura de abufuo firi hɔ
se bibi ya sofo no a eye masem ama osofo chance o su frɛ me lawyer lawyer Gary ne mako ka kire ne se no mo de ye odifo Owusu Bempah ɛna ɔsɛ ne bra ne ehu kwa ɛbɛfa so enti sofo chance o su kɔ hɔ ɔkɔ a lawyer ne ka asɛm bi kire no ɔsɛ ade no de efiri baabi efiri Owusu Bempah se na kola no ensem nyina de anti ene wo hye control nyina ni wo se na kola ne kusi buaten wo na tete kusi buaten ana kusi buaten ne ba wo miade ne ho akɔbɔ no nti asen kwa de wa ne kɔ hɔ na ma wo no ne hɔ ani ye no no ne first error ye wie ye nso second error ne se wo se wa twetu akɔ agrada so ama IGP akɔkye ne de na kɔhye na sa bi nya dam ne abo anaka wo twetu anka me nchonke anya ode be ye be chiw Severe Berlusconi, the whole Prime Minister of Italy. One quite in the Cogina court to Jelino. Now we are no court in Diabe. Yet you went to Diabe. And you're going to cry and walk for my no crown and cabe catcher a month for the second for Domamu, and you're no nonsense. Exactly. Me also quite the dear. Also been passed Diabe. Yamen carriage every day. Naji Gazi is was shut down watching a pempem war round those and Diabe. What name Yame Babiada? What name Yame? Naji Gazi, my Gukroma, a year refund war with sanity. Yanyina ni nesi kurum adia ba no nimu nyame nim no wai Owusu Bempah mumusane se lands down na wa breeder won ya okɔ yedai mum yanyina nka no kore ye betete moto adia ba no nyame mfre Owusu Bempah bia oboa wo MPP ni obuafu Akuffo Dampare nneema bi ese nkwa da wa na mabio Lincoln navigator ni ade ya wutwe ese em se ayese na ayese yesa kana sasa fa de mem party ni bio ate wo hokɔ na nyame na waka se na nyame se na control sa na mama manfo na nwene no logical reason na do mama nso ani agese ya sha no control na nyame ba na okobutuo wonso do mama na ase obi timi kobutuo na ya se nyame ba mu awi double standard ade ba no wa mu nyina Kofi Oduro ya wo tiam na tie Kofi Oduro ni nua ne Julius Debra ni nua pa no ni nua ne Julius Debra Julius Debra nua ne wuye ono kra ne baba esie no na wo mu ye Julius Debra ba no chief of staff na dia se Kofi Oduro benya biata eti Kofi Oduro ni abra wo ye no wo tie nyina wo interest are na mu yenka no kure me tie me se wo interest wo tie die wo mu tie die be oboa be kwe mo man Ghana no kure ni anim asofo no mo man nipa na so nkwa didi yatia ye kan ba ku wo friends cathedral ye si not Kaneshiwe papa ko courtinti that word knows na sorry our team our dear headquarters mo musa that word knows na ye dear ya Oryx cinema na ye cinema the biggest cinema in Accra meboa be kwen meboa ani aton ama no san wo de aye asori enti mu no asofo no mu wo interest ma chafa MPP asofo ho NDC de ho obi aba message on mama time na asofo pani bia wo tiam ani mini mu odupa sie ma contract no approve ya untimi nya contract ne da obua onsenka ade aba no na mu nyina mu interest if it's politics and religion they go hand in hand eti konfa no chinie na se tutu nie se tutu ye political head na konfa no che religious head sanity everywhere precisely mum yan sha se nka no kure from the Renaissance era ba ye na Islam kura no ye fa ene ade ni nyina mu Mahatma Gandhi the Hinduism ni ade na build ye India mum yan nka no kure enti media me MPP ni onso ye sofo ye NDC ni kanokure nyame nka hwe na jigazi nyame nka hwe nkyere no ebisi agasa wo mutu sun krom aye wonu Owusu Bempah Owusu Bempah kura dia gya nya kanokure nkyere manfo no Owusu Bempah ye ne no na wi agasi fo ko more fire nyame nim no we dia ne to so wonu dia yesu awompe jai oni anuko dia wo ya abotrebe anyama bo wa ya beto ba sofo no manfo no nwene na ne nyame ayi a kire me na nyame se nyame ba ko ya wo ko ka we kire na jigezi no ka we ya kire Owusu Bempah no ka we ya kire ku Victor ko eti nyame no dia na eba na adwene mo keka ne ma basa sa ade we ade nyame no ye funny face ade ba no nyame kitaki ne no kura ni se nyame nka nyame nshi wi nti wan kan se masa dabi
yati kroma Owusu Bempah kofa beben de koma Akuffo eno ne de ye hunu yo mo sa ma ne de kia koma dwoma ama so de ye be hunu wo ade be no mo mi enka no kure na key no okofa free okofa key ni free si e bo key ni wo he blasmate na go smith ne bo key Bempah more fire Owusu Bempah nyame nye hwenkyere no eye tro politics na ye no obia wo party ni bi medical catcher journalist for akromfo amokrom amena mban maka kire mo se mun declare mo political party interest sa na sofo no so mun declare mo de we mu hia ye mo se Dr. Mahamadu Bawumia no we kremoni na wo ba kremofo no benya power dodo etie ne sa de amompene mo ye meeting yi ma me de by 3 weeks more fire meboa teacher ma meka no a 3 weeks ago man kan wa anu mo ba no mbe ye no mo share that friend your mama say na share that friend obi a we interest your mama promise wo mo contract wo mbenya bi sa na tie asofo bebre ye contract wo pipi aban kusi buatin wo ye nyu ono na katide na odi animu woni di ho odi di ho etinya me be so ne da ye obeso akohe eden ya ba wo mia na be wini eyesa etu wo nkom no ye nyame nkom a wo se wo de fo mo furu mu sa na tie exactly more fire na ejika ba omiaba na kusi buatin ani agye wo nya ayi no na nko nhye nkom se dwomama na be wini eni di no I did Kofi Oduro ni nua ni Julius Debra nti wo be kasa mo ntro ba maba omia ho eti sam kranchi ankra na ni nua na ye free ya ankra no a wono no free ya ankra ko Brazil ko wi ye cash no kakra anka no ho kube amemu wa anya contract kube amemu mo ya nka no kure we na ma me ho ye hiyo no kure kan enkube bufu nyame nka awenkyere wo omo wo mo de manfo no adwene ne di agro Owusu Bempah di nyame nka ahwe mesi agasi fo okroma ye no na echewe me na me ka no kure Lincoln navigator na jo level ni ehia agasi fo me ya wepa exactly hwi ni ho wontimi nso nsi wo me osi me ameka west mo ya so nko adidie na jigezi wonim nyame wonim nyame babia nyame kure nim no onu agitum so Miss Bell adamfo no wonim nyame babia Miss Bell chia no more fire mo mi aso nkwa didie sorry ho ade be no bagoi ko asofo no nhya se nka no kora nkyere manfo no se me de me hwe we policy no a we policies na wodi aba na ebeboa etimu ABC and D sa enipa ba kwa me bu ne pa ye bodi nyame che wono no wakase okay ABC and D nti wo hwe a policy we board solution nyasa nkotenya mi achi oye obi busa ne se wo sese nyankopon kora ka bibia kire me a menya the type of meka ne bedwam me ko nipa ne wo hwehwe ni musa na ye dey na nyame de ki amana dwoma ama akoma penti na dwoma ama oni ala nkyere mate wana wa akoma ade na nyankopon fa ngoma dwoma ama nkwapi ase ye ne na awie agasi nso eye wo musisa na tie ala no kora de ono no wa isa ne oma no wontimi nye bi nkwa piase ni agasi woni ho eti nyame peso di kiss obi sa ofa nko sha alansa ya wonne wakoma pam ade be no momi anka no kure mo se ba omia ne ye kremoni eti mo ma ne meye president na nioma funu ye hwe so de to abakrum ha se obi ye kremoni ana obi ye enemremu a China fo ani abre select leader odo mbeko the next world exactly Russia for any select leader instead of us to digest the issues say leaders imi edu go on na yama so for kwan na we ye kremoni na we ye Hinduism na we ye China na we na de kura akoma pa Musa ankrofo we ho omo kan ohene me se wo mo bua nyame nka we mo dada manfo na be kwan sam kranchi ankra nyame nka we kire ni interesting tia it's Owusu Bempah me catch the plane MPP is a blood MPP is a blood MPP eyemboja MPP ye moja party ni yemboja me na me catch the Owusu Bempah so dwen so ye be man na so kasa wo aya yi a ena mete so na ma wo me se sa opa me metimi de me sase ato se na matwa na me de asade me na Owusu Bempah me de abrao am wo hu se wo nsam ne ntro ne ade a okeka no anya se ntimi nkase o MPP fo na ma ya che wo
ɛto sɛ na woka woni agrada kodi agro no obi ka ho obi ni ma de cry fast ma woni agrada be ya adamfo mi wo ɛna Owusu Bempah ayi aboa papo afrɛ me sɛ ya chi sɔfo Owusu Bempah anam se jai nsɛm na woka no so chairman ya chi no enti na wo so ye bibi fa ho